Ego among audition, it will be the rather say wama. At the Pebiachin, you go to Chelsea. And a addition, we get them Abrewatia instance, somewhere Ecosway Akropong, and you know, edition more a day. Iji nkɔfo so anaasɛ adɔfo no mo adwenkyerɛ fa ho ɛsɛ nti na wɔtwi yɛtwi bɛn yi nuabarima Yaw Jonas yi obi a watena Akuapem ne ahemfi akyɛ na watena Akropong so akyɛ watena Akropong akyɛ na wodi aguro kɔ ahemfi anaasɛ wadi aguro wɔ Akropong akyɛ paa na sɛ watena Akropong akyɛ paa abɛre nti Yaw Jonas obinom yɛnkɔtii na adwene a ɔkyerɛfa a ɛyɛ Abrewatia si ho anaasɛ na ɛkɔ so wɔ sɛkyerɛ bia abusuam mprempren yɛde obi bi ase sɛ ɔbɛyɛ no so na watie I'm say near maybe Cocosu as I say, yeah, clear whips in the movie. I don't say, Abrewatia, and yet a fina would you see Abrewatia woman? Me am paying for you. Nti me am paying for you as Abrewatia na toa. Me am paying for you na ba betena se no ato to ya hene te se ne awasi. We pepe ahini ne pepe. Oh, asemesi na oyo pehen obenten okay we the edition inside we to me function inside. Inti eye mmea mpanyemfo no ene wo hyehye won ade wo hyehye wi a no wo de akoto abusua panyin anim se abusua panyin ye bia mpanyemfo ye hia ye hu se asemasi ana obenten ena ye hia ne se obeya Abrewatia ama ono na adu ne so ono no se no fata na abusua panyin no afre abusua ni nyina meeting so woka abusua ni nyina ye wo ma wo mu ene ye wo abusua na nkasa emma no ye merima asefo no ena abusuan eye emea asefo no uba yen akan system no ma inti wofre abusuan nyina abofu meya na merima nyina no bia bihia na abusuan pen de ato wanim so yen Abrewatia sesi emea mpanfo no ekọ ewode na bani si ono na onya ye nyina yen na inti wonya te ase wi a no abọ no hyirewu wontwo ogwan ngu ne nanso abusuan pen na minim se wotwo ogwan ngu ne nanso Abrewatia de wobebo ne hyirewu no wobo ne hyirewu wi a na wongaje no wo frɛ ni se wongaje no boya kakra sumka shiri bi kakra no wongaje no wongacheche ene nwera no wongacheche de ama obia na de aya dance di eno na menim se kwan a wo fa so edisi Abrewatia na nya se bi a ewo mi fi na menua bi eni ni fi enye ne fi de na mesi ma Abrewatia na obekese ono de ompere so da bi nti Abrewatia si no procedure we dis no me ampanfo no na tenase ene wo se onipa a edu ne so yesese odini a osefatani na ngabo abusua pen amane na abusua pen de abeto abusua nanim eno ya nan na me bisa edu wo so no say I want to aso you were wow ena me kese edu wo so I want to aso nti I want to aso mu wo behwe na bi opan bi owo mu na sese odi no wo behwe no onsem fata ebi abehwe na ne ya ni ebi ane ne yama bi ne ye bi enso ani ebi nso ana ne mfia kwa anim ama ontumi enye active ntumi enye we na ne de wotumi ne neka no ono ya tumi keso medicine ya mi hu se me na eye me Abrewatia but ma ahoden ana se me mre oye bi nti ebi a menua ma echi bani ana se onfama asemasi na nti ase aye adwuma se na nkasa jeni hu di se metumi ayade ya I want to aso na no edu no so no we edi nti we ba Abrewatia sima merima mba anasa adese wo fie wo merima manka obi wonka obi ahene na nanom ne ade wonka obi ena mdi kanka ese abusuan gu ahoro wa bie ye wo abusuan wo ho ene ye wo mba no ye refer won as merima mba ana merima na nanom ne ade ena abusuan no wo ye mmea no mmea asefo no won na abusuan ye wonde nti wonde won no be ye won ahene toto na ne ebedu no so wada ba ide enye ahene na nasem na enye ahene ma asem bia enye za na teno ebi ne pese hu ni se on se obi wu a
president for bebua na sorry bebua be of friends we see the other fufa Abrewatia no kan nwera enne maybe obechen eno kwa menso no yen fa wo da fu eno te say bia won ye wo adidi ni mu ahoro ebien ye wo mogya mu adidi ene ye wo abusua mu adidi ebia na Abrewatia no wi no oye mimi nua direct into oye mimi nua direct no ebi owi me ma adi na ade e wo mogya mu obehwe no wokwan no wokototo ahene no na ebia Abrewatia no enyame na ebia ye meme maame no ni nua o na echi no no e na edu no so ebia ye di yende ewie nti ni odi so no eye ni nua oto no so no ono na oba bedi enkyere se wadi obi o ya Abrewatia ade e wo mogya mu nti a esese automatically wo de ma bu o ha otumi mani di mogya mu ade won asanga mani di abusua mu ade aka ni nyine depend se ne on abusua no eno ne be afa na ne press before the wo ba no wo be kire wi a eno de ye oman mu de wo kire na wo de di adanse so obi wi a obi si na nan waye no wo wi a abusua na ngasa ahye da atenase na won apawo won Abrewatia eho na enwera no ene hire ubo no ebe mu wo ho no enwera wo de ma yo for Abrewatia wo de ma abusua no wo de ma abusua ni nyina ntiti se me Yaw Jonas me masefo wo be wai bi se me na me di anima wo be wai bi na bi asika kakra ebe ya dance li no na wo de ahye mensa se ebia yeje ni sum kashiri 100 cities ebia momo session wo de 1 city another session wo ata onwera wo de 1 no wo de ato sa na me nim se Abrewatia isi etena nti wo si Abrewatia wa adeshi abusua efim ya wo de no kochiru kwapen se wo si yes if say wo nyina won na nan se ye ko adeshi di ni mu de a eye nga adeshi fo na wo fure gua ne de a wo nyina won na ene oheme ya nti se chi abia fo yi won Abrewatia wie na wo ye won ama ne wo fie wo ne ade nyina ama ne wie a wo de ne be kire won nan eye okuapeheme ya wo de ne be kire okuapeheme ya no okuapeheme ya nso ehu se ne ba so be fie wi mu na so pese oye biribi wo ana open information bi wo ana so pese o kan sem bia na watumi aka afasa Abrewa no so enu nti na ye ka biribi se ukọ afinimu a eye royal houses na ye wo mmea mpemfo ene ye wo Abrewatia ba akopẹ oheme ya baso oheme ya ni wo de a wo a wo ni nyina no ba be ye Abrewatia fo baso oheme ya ba mu pe moment oheme ba mu pe wo aka ni nyina ma ye mmea mpemfo e wo nanim sa na tene ene wo wie nso no wo de ne kire oheme ya wie a wo wie a wo di adan nso ya wo san de ne be kire oman no sisise ye nga de hibusua baako ana ebien yi won Abrewatia na won obi apahin a ende oyi ye de ne rekire oman no ana se kuro no no ngayi na kire duty na wo Kenya na se na be ya wo Kenya ebe pro se che be ebusua me risua mu ade na wo de san che chire be primprin na akoso se che be ebusua ma ye nya ne te se won esisi George se Abrewatia no wa dwen chire den esisi George de no ya ne Abrewatia da dawo na ye nsem bi nti na ekoba se eye Sicily ya ene me na Sicily ya na oda we wo de ne bi di na nye Sicily na odi ni ana odi no wo frɛ no na adu nso wo Canada wo so wo UK mu baako ono na nka odi otu ahima ma ade na esa no ni wo ne honam mere oni nti no eno na ma eye ohime ya dukua eye obuobisani human eye Sisi George eye Sufaya kumua angba oye okuapeheme ya ni sister pehen ene ahenema hemea ahenema hemea wotena ase ene wode pa use se Sisi we ni wa na adu ni wa ene saade a Sisi Lily insi anamu onye caretaker onhwe so ndi Sisi Lily no onye confirm Abrewatia no ye caretaker ema na adu no ye caretaker ema na adu na nkasa akora no meka ese wo bisebisa no wo frɛ no awo oso no de biribia wo eye se chia be abusua mu no won agya wachi ama Georgina de dawo if say ne sister zenema amete aso otu ahima ma tete asa no nyina na Georgina eno ogina mu wo abusua ni din mu ye abusua no e biribia nti ono
na say yang ayin say we start I say we had we nim one interest a wo munti wo ye say one farman eno de e won se ti abia afo asem nti se ne akwa na aba na san aba beto na ade ya wo de ekoba ba beto na nso ena aba na beto na nso nti me nya information say we see mpayimfu bi asonafo mpayimfu bi si won te ase wo koye meeting wo we say asora him bi afi abugasa him bi afi se we say won te ase ne ade na so ye bi say hu si so wo ye se ti abia busu ana so jankurama egwa na ewo na wo furu ye bi say so sa wiremfifo na sa mpanyin na wo so ye asona mpanyimfo na wo kosia koye meeting ni se won mpene so ye bi say wo ye busuafo ana onye abusuafo wonye abusuafo ize akrahire ofi kwame don kofi eye odese kofi aziedu ofi kodum asefi eye osibi kwatia ofi amunokrom begum chiame ono so ofi mosibu atinfi won se ne ade ntohwe ba bia won afi mu wo nkwan woni wo kwan woni tumi kura obrori beka woni locals kura ese wotumi kosti wode odese bi ereko court we say busuya na busuya si na Abrewatia enti atesem aye atesem ade de aye oye nyina atesem nti ne ye nyina aye ka bi atesem ne ka nti ye hwe se ebeba so ya no ene na ye hwe di prempem wo afem no say Sisi George say na busuya fa kwan so ye ne ade nyina ya ma no ama no kwan so pepe na ne yete ne se abusuya pan de wo ye wi a wo bɔ na mane wo bɔ na mane si ye be ampanfo ne aye kɔtena se aye ye ni me ye de na bani si yen na ye nyina ye nani on na ye pen okay di me kwakwa no say wafutu ekopon ayinsem na Abrewatia ne ama ne ama mere say wafutu ma ekopon fo ne me mafutu nyina ma ekropon fo nyina ne say ye nyina me meka hu bi mo ma ye ntwe ye hu mfim na abusua na nkasa ntena se no won hyehye won ye won hyehye won ade na onye na enya fe if say kro aye wo mu ye nyina obi ani mabusua obi adom ye nyina obi ani mabusua obi adom sesi ai amrante ne maba asori asi edi kwadwo kasi achi a woko bai ye misa ye hu se obusua ni ben oyo de hye ben no di sa abrante na achi obusua ni bi anka obusua fo ne te won ba bi ohini bi ma ohini bi obedi ade ne nananam ne ade ena ne wo adwa agina mu gidigidi enso ukosachi abia fiwa ade dankwa the second eye ohini kwa kuniman na asefo wo ho won woni achi bi wo banana kwa kutwum na asefo wo ho obi ani wa nana kwa kutwum aseni odi saa de achi bi je nana kwasi akufu man nananom no kura emu achi abien fa ewo kwadwo kasi achi ena fa ewo wo nua no eye odehye Frederick kwasi akufu yenim se wafa na agwadi nti wafire nsi nana obobi atie mo otoso abien fa wona achi efiso ye nana kwasi akufu bape efise ne papa wo frɛ ne fiango oya nana kwasi akufu mampanyimfo ne bi 20,000 obi anim no ukọ akufu descendants wan ankasa wa wo be kire number 566 oh yeah 546 or not to 5 and 6 na so obi ame menena abedi oku apenhere mena ana menena bia san ye odehye na se egwa ato a wo se mede o mamini me ame mi fifi ni mabien no mu se mo mpere nti me ni abetu ye nga Akropong fo mrante fo ne se obi a hwe ne ho so ye na obi a nhwe mfa ne hu nkohyehye ne ama bi a edi oyene ebeba ye ne ye pa asomdwei yo oberima ya Jonas na ete ne nka no ono so de na adwenkyere aba se ne ekoso kadebia no adusua ne ekosusua wo Akro life ye ne gudi yen amane ne amamre wo Akropong ya hinsi ni yen amane ni amamre ye ni di echi menundom bia no ye behwe se bobo modern se bepe mpanyin bi ni etwa ba ni eti won so wano asem ura ya Jonas na mote ne nka no